Akwasidae de twato e wo mfinchampim ye no ene aduonu e ba akono sa wo hwe opem so bedi ade ya afi apem ahankono ade okono enkono 1999 a obedi ade se Asantehene na nokwasem nie wura Akwasidae maako a wadie na ebro ba se wo ha ene aduokono na enne yeye de to so nkono e wo mfinsia adpimienu ene aduonu ba akono mu eno ana ye de ba wiye ya yabodwa tata e wa agoprama so a empanyfo ani ntini yetwu rahemfo adehye ene nananom abomode na ye nyina ye ba ne abechemu ne anhye fa ne kakraka eni se mu NYANSAPO e wo dwumade ase a na sa bepepe eye amamra ne amane a ekoso ha edi ahemfire eno ane ye ba na yenso abehemu kina ne yetwa bie ammo ne yeko etumbeki ho na Ibrahimfo e ba maako no yenso yedi wo di ahia na ya bepe ba bia ma won mata na afenu dwumade no ya hye ase ma remfi se eye NYANSAPO YouTube ye wo hono aya no subscribe no wa like aya ja comment fama ye e wo hono midi ane abusua pani owusu aduomi yadama sese muguso na mohwe moma ye nwuram na afenu no de ekoso nyina no ye mfa emremu yewura ankasa afeni anya nte se yewura ankasa eba se sa wo hya enyasem ketwa opanyini bia wo so ahaba bi when your friend say adra eye tumi a enya asem ketwa kra adra haba no eno no tumi ewo mu no enya asem ketwa kra NYANSAPO adika ka ho amane ne abakwasem kakra e de akyeremu a Asante na eguso a eba na ase de adika akatemu na yese wo ni sei na ewasei na eboro so sei dia na enyi obia se Asantehemaa yewura Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu Asantehemaa no osimpetim prim wo brempon no akatachie nanim ni nachi obi ani wo na Asantehemaa wo kase mpuna na epunu a chese eye ne dia esini na so no wono na afei na edwabo na nkasa wo adurase a wo ba no abesene na wako simpi so abakosem kakra bi na no mwadaroma momfanche yafuma na mo de akyeye a ewo Otumfuo eho kakra sakura na wo ba befa abenwan na watena so sa Asantehene a ye nyina ye nim se Otumfuo Osei Tutu se ne ade bi sitie no kotonim abosom de toso nsien afe apema hankro adunum na wo no edi a yede ma no ye berema kwakudua na enye asemketwa abakwasem no koso ekiremu a ne ntete ye bie no okotena sehwi wono ankasa ne wofa na waye ohene wono na woboa no etete na okọ ni suku ni bie ewo sehwia na enye asemketwa kra ewo honomo ansa na wo famu a enyini aba sora ama afe apem ahankono adiokono enkono mu no abra opoku ware wadane eto ye no na se okọ ekura no adidi ebeto eberema na se nana berema kwakudua ne naso eye amamre ne amane se efata nyina awieye na owura nkonwadan mu na wokọ no baaye no na se edin a ababeto no eye Otumfuo Osei Tutu emaremfi se ye Otumfuo Osei Tutu a wodi kan ya wono ena sikadwa no ebesi ne naso a dodo na enwu se Asantehema ntekere ne nkabomu edi asomdwe baaye ne Asantehema ye kokroko no Otumfuo Osei Tutu odi kan no wono ena na bose no efiri no a obo ayedi mu akotene yi pa enti ko ba ne saade a na se okoyi saadi no obaye di otoso mienu enti ena yenya Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu a wonya asa edin ye efiri afe apem hankono ediokono enkono mu edibesi ne yeye woguso a wodi ehene a se de yaka ede achemu dibesi ne TV hia aduonu emienu eno no a enye asemketwa emprempre ye no se oba oman Ghana mu ha no mu a na ye se Suapon Friends Kwame Nkrumah University of Science and Technology Suapon ye no why vice oye chancellor ewo ehonom a eno no enye asemketwa price empanyimfo niti ene adwodwo wa obo school no bra no ka ho wahene base a odi asa mom yenhwe asa na kakra na mo de yento aso na yenko enim ebi eno no na yese oye vice chancellor ewo ehonom a eno nso yede atwedwa na yamama hu sene ensem no esitie ewo Otumfuo ho abakwasem kakra yebetumi akan ya ena kakra NYANSAPO yeguso a yebibi mu a yede mamo ewo honomo se uhwemu a na se Otumfuo Osei Tutu oye oyokuni sonkokra
wode hye konkronkronkron a kyese fumso bia ni ho a ne maame ene nana afia kobi se wa ampem otoso mienu sabie koto woto a na se okọ akura ema ye ne ye kama ewa Asante mantem ha no ne maame no yere a enimu ye Lady Julia na se Julia Amenin ono ene ne ho kani a kyese nkrani chema wo emma ensia ewo ehonoma eno nso enye asem ketwa ewo honomo Otumfuo no emma remfi se Otumfuo otena sesei na se wo ba sei na ono tena apakem Otumfuo etena pakem na Asantehema so atena sekumu enti apakan ena otimu a yede ne eba no enso ye wo apakan ene sekumu no ya na edi fefe wo hwe apakan na opemso ya ye no te sabie ko tokodo a yede ko nsuso ekoyi namye enti opemso tena mu a aya na nipadua ni nyina ewu mu a ne na nyina esisi mu saa enete a yede asante afade kente bi ni ade yedi adura ho na wodwa sonso ye da eni seko a Asantehema etenemu na seko no nso no ya ne se Asantehema wotenema ne na no hu epie a kyese eno no kamia kwa ese ni susuo ne se ni nyemu no se ni sitie no ya ye se dade ponko a kyese bia bi sa enimu sa we no susu ne ban no ente se kodo a edi kosuoso na nso so hwe Asantehema anasa Asantehene pakan na eno no akọ yese sushema keto akodo a yede ekoposo sa pepepe sabiri wo gru osifom awia fe ena wo kosimpie so ai emare mfise ye bodwa ewo menhia no ma baabia Otumfuo Osei Tutu otoso mienu ne nan esi okrowe ene obrawe ngoma so tie ne nan nesi so wonte so ne mom otisikadwa so wode ne nan esi okrowe ne obrawe ngoma so eno eye jata ne asebonma yaje aya na Otumfuo otatena se otade ne nan esi so no ene okrowe ene obrawe ngoma eno no na wotena se asa bia ye kakra ya na wokotena se ewodwa ba asentitiwa agoprame so no ye frame simpie so eno eho ena Otumfuo okwa akotena yi sa simpie so no eho na aninti ene etwetwewuro wonom beba na afeyi wonom ababema na ade toche ewo eho no mo Otumfuo ba eniema bibre ena waye de aboa Asanteman a tese enya asentwa ohwe ye breba ko Otumfuo Charity Foundation wonom pa mo ntoma obuso bofunu no ewo fe a no ene 2009 ena wonom pa mo ntoma ediduma sumbebre Otumfuo Education Fund eno nso de ohwema ebre de ni bedi ade na afe apema hankono de okono enkono no na eno nso no wonum etintim ya eno enye asem ketwa kra obanwu mesua afemu a egu yo ayofo sabe sawosha eye Achempemhene nana edusi epoku ono ena wo beye wono so afe na wababeduru anmo na amamre ne amane se ne sefata no ewo se wokon wo de ani die sefata ere koma wono ankasa neja okon wo kwotia no ansa na Achempemhene wono so akọ na afe wakwa akotena babia yede amana ewo se wono so ekotena de se samohwade a nkakra yede ne bayi Achempemhene ohene ba edusi poku na wo bayi yede kan yede akere mo se NYANSAPO ose yesane ne badwimba eye adesua na yesu enti yesamo ani die mu no samfomso bi ba nananom a mo hwe na mo de acha ye Achempemhene na ebayi sade amamre ne amane etie no wode ani die ene ebu asefata ebekọ na wode akwa wono ankasa neja na ansana wochia no wi a wono so kọ na babia wo so kokotana no wakọ na wakọ akota eti wohene ba Achempemhene edusi boku wona wayiniti a menemo ekasa yi wo bayi oba kakra na tese wagina na amamre ni amane sefata no yade agukwam ansana Achempemhene wohene ba edusi boku wato ana kwantuo so samre de wode nani akyemu a Opemso ni wote okrawie ene obrawe ngoma so na wote sikadwa kofi so a woye neja no wokọ na wode ani die ni ebu esefata ede akwa no ansana wono so akonechi na wakọ akotena se NYANSAPO wosane ne badwimba ye bekoso bia no ye de bema mo monkoso na monche ene de ya amamre
ene amane Akwasidae ya Adaekese a etwa to kra no ene wonsam ene ede ebremu no. Adesha said the idea to money mono. Or never Edusipoko at Champamini Oguswa said the Akokume be now what do baby and Nejatie now a fay what the interest from at the Aquacomana and Sana Wako now one so Aqua pre atina. Sese sa wohwe sa Asantene we a eno so ato a ebe ya na chese Asantehema nana ama konadu yadom a wotoso miensa nana ama konadu yadom a wotoso miensa wono so na wo mato Asantene de ne beyi ye hu bibi wa ha na we di ahwefo ne atifo mo de beche yen ebile semu ye besua wo ade ne de nso abremo Asantehema eba ehu se emma bese ba nan wonu kurukura ade bia ayese pia na se ejan ena duku bi ena wonu de asisi so na sa wohwe duku na sa ejan sisi so na ebia na husuo ye di kan wa haye se de wo hwe a wonsa ebonkum so eba no
eya ye se sika kokko saa ena de na ayese jan anasa piano no esiso ye toso mienu no so eye fufuo ena yehu se esiso hwe yehu se konfo ohima bi anasa konfo baby edi mutintiman a wono so edi Asantehema animu a wo ba wo ye nyankomade a enya sempetra so ohwe konfo bayi a ye nyane din de nenso hwe na wotum se odi mutintiman pa wa Asante amamere ne abakwase mu titru abra Asantehema eba eno so ye besua wade na dabi no ye de abremuntimu de beche ye ne pa awie me kan me kire mo se Asantehema atena sekum na Asantehene atena pakan mu ampa sunsuya me de ma mo no se mahwa sekono na eba no sekono ya akoye se dade ponko se de me kan na ohwa ya ye ne te se akonya bi saa ena ebi bia mu osoro ene de ba konso ato animu saa ena de bia mu no eda soro na eno na odo se memma kantra wam benu edi animu a wono abọ kashiri a eso womo kashiri no kura no broni be kasa nye ordinary kashiri enye kashiri ya ye nyina ye nimu ekọ afumu ya ye boyibi saa ne abọ pepepe nenso ade a ye de abọ kashiri no NYANSAPO twene ye be no a na husuo ni yesonko ye hu se bia entomago bi ene ye de abọ eni ehu na husuo ni ye pa Asantehema no sekono en watim no so hwe akire no nso a saa ne no nso akwakoye dua bisa akire saa ene no nso mrante baanu bibibia mu a wono nso eso na aboba Asantehema baba bedu a afei ena amamre ne amane akwamu no wono nso ba na sebe ne ba amamre ne amane akwamu de ne ba ne Asantehene Otumfuo Osei Tutu na emommu no si ekọ ba ade ncheche mu sane enhyehyɛ sitie dia ne nua nkasa ani Otumfuo Osei Tutu a wono ya panyini na Otumfuo Osei Tutu wona odi hɔ no emaremfi nana afia kobi sewa ampem otoso mienu a okɔ akura no wono ne ma ene nana ama konadu ya motoso miensan yi ne baba enno ena ne baba ene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu konfo koba konfo no ne ehu se wakoto a woyi nyankomade na we de enka bibia enkyere se o de prapra kwam na wasre se Asantehema ba bedu enu nti wo ba mo abema ne ba amamere ne amane kwam no abema na de toche na afi ya to aso so hwe Asantehene animu a nanim no ayeserie pa sanse ne maame aba bedu otesekom Asantehema ho ofeyie a chese enya asem petra so hwe ne Asantehema so afade na wofra kente na se watu aguso ena wo abomu ana se de odi afrase no a kente no te aguso no eye fita a chese enya asem petra ewe wono ena ye hu sem mrante kentra nwam wono maso no mo de ne bayi de odi akata na no nose mask ye no gold kokopa ena wo ko mu ade egumu odu ni beni we ya mamre na bia na omuyi obebe be say me kan sansa na ohini be bo pemso ni ma beche yesi bibi na na Asantehema abade ya nsi bibi we e ma me nkyerɛw se ono wo ba ne ba ena so wo nhia enkyeremu bia bim nhia enkyeremu bia bi wansa na ba na ne ba na so abeche no waduru ho say you say asa yet am now say asa na no mudie na say nana ama korabi yadom dada no kakra wawie ne wona ne ba komo mo ni bebi ye no no dey no ada na ho a wo kwa enye asem da bia me ka kire mo ayemfo no fa won mo sa ya me na fom Asantehema nana ama korabi yadom enna wabetena se a chese panyimfo ani ntinye twetwewu wono mo nso beko mo akwa akoma no ade toche ewo no a ene Ghana no ense panyimfo ni nyina kama mpanyin ko a ade de akire wa ha okwa bankese mo chief of staff ewa ha. So we welcome
Kojo Bonsu, former mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly. And of course, we have the mayor of KMA also here with us, Honorable Sampai. Arefo, so what baby your dreams here? And you will be say, Yanana Utu Serebo, Jabahene, and Waba. A fee and a Waban Wabama Otumfuo Ade touch. Dika catch him. Sending fish unions and now watching the Mechi and a Umudi. Your best see Kakra, Samuel Otumfuo. Archbishop Emeritus Akwasidae and Professor. And now Ajire are launching the commemorative quote in honor of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. And it's brought to you by KGL Group in charge of digital lotteries. Asas Bank. No. So sha aseda sunkokwa enandana utusibo yidwabehine wode bre opumso so rese de woni pa na wonu be nu atia so wonu nsa na wonu mo so na edi adanse esanse wonu ade tudwase woni mfinchi aduanan wodwabenya kunya so no o shefa na opumso ba ebeboa no enei woni mfinchi aduanum nchu opumso sa akoye enna de hye ne dom ekoye ekobo ni chido ese akono enti nei a wabayie no no aseda ena wode ebre opumso na wasa be hye dwumadi no mkena aye Adaekese no bitwato mfinchi mpini ne aduanum ba akono amana ya akono enkomo abo no mudidi enyina yetimu se ne koso o mfinchi aduanum no ena ebi a opumso na na ne sisi na so yenwene ma na nka se no so na moka ni momo no eja yede yadun na etoto ho te ebi a eno no opumso bisa no mfinchi aduanum no sei ene kosiye sei ne kowie na wadaroma wachita de ba ni menyina ko boko eko nkan no krenti ne yaba yede aseda titi yede be ma ne abeboa wa ma Akwasidae twa pii yedi enti nkitaho a ahemfo akasi ohene ene nana ai Asantehemaa yeka ohene a eye nipa ba akopɛ Otumfuo Osei Tutu Asantehemaa yura wo maka nyina eye nana ai wo maka nyina eye nana enti nana ene ohene ena wonu di omu nkitaho a enye asembuto ma remfi se ena na otuo serebo dwabenhene no ena opumso Otumfuo Osei Tutu Asantehemaa wawie a chese wakra wadane nia wo esentia wode bai ore Asante ya ato ya ebe yinso a yede ani famu a na chese Asante mantem hanomo MPP amanyuko no nyinti ni twetwu aswafo yira Simon Osef mensa yehuno wono no ena wo kochia opumso no ewu benade ntwibo siako ono so beba tema wuntumi no mu dwumtani ede ma wo mu sanso ene yehu kem yekropon be dokui wono mpanyi owura Sampai ai nsi so enche yekra bantema boacha senso na hye bidwani eno no ona acha sisi ya wada ne ho a wokoyi ewie Ghana mampanyina be de akire His Excellency Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ahade emze ni refi ne ho ti amambre no ya afa no so enso no gidise na nanom de beche no tuma no wankwa ha enso amambre ne amanim de ne wo so kwa ha second lady Samira Bawumia ono so na abekoto opumso anim no a wono so ache a woni na di nkita ho kakra a wono ko ntia nu na ena iguso a ade toche
sade kan omo be ma so ade toche e kono Asantehema ati the big komoso the madaroma ati yura big komoso ya mamre kwaso no achiai Obema presibunya sahne AGP Ori area ya wo be no so no so afa wo hwem fidi dwuma ne edwadi nsem so Minister of Trade and Industry John Alan Kojo Chematen ono so ena aba baba abechia opun so no ma na de toche wo mu din komo Alan Chematen de na ese ono wo yo kan ni ba pa ena fonte twa amamre na wakwa hantoma na bonu ase ena ono opun so 88 eno so enye asembetra Alan Cash no ono so ewie wachia ewia wadane dia woko ewo ekono nti amanyofo no eguso a wono mo be ma Otumfuo Adaekese ewo kono mo eno ano nguso mo chia no maako wono mo do so yie pa na eyanimunyam se NYANSAPO musumfo busua panyi ne nyanka dachi bia nye ewia kodwompiani nso no ewia kodwompiani nso no na wabo fufuo mu a ono nso ana ayi we dey say yaf mani so ose kodwompiani no osan so ase senior minister osafomafo wo no ma menhwe nanim ni yie animu na amayi nka me ditridwa mamu ehun wo ho no mo ebeye ni munyam se sa wo de wonsa ebeto opumso nsem chief ayi mfre osrani srafo panyini wono nso wo Ghana hanom no wabechia no ye wie no na posifo wono nso panyini posi dom so sahene osim pimpim no dampare Dr. Ekufu dampare George Kandin ho wono eno abayi waba sese ne wa obe mistake bia no obe damporize na je se emra na wadi wono na abayi emgiri se Otumfuo man mo piafo woba yi no kwasem ni beretie yi adwuma wo yo de se wo koso ade a enyenka eso anipa wono ena o twan pese kofi buache enso eno no ono so aba commander 1 ono so aba betwa opumso pese ya eno so enye asempetwa kra mire bia Asantehema obeji din ye pa ebe bo adwuma na tese esum bu ye pa bro be ya Asantehema posi dom so sahene commander e wa Asantehema ne na form kra ene woka George Ekufu dampare wonom dom a wonom so baaye no ho a wonom nyina nti sa wo hwa wonom ye empanyimfo pa wonom aposi eduma ko no pempem wo manga na ha tene no wonom baaye no wonom so afade na wonom ya posi fo de baaye no edemu son kokra enye asem ketwa ena wonom so abema Otumfuo Adaekese also ado me ne so be dey graduation say no be consider ya say we dey kai so we consider so try future no oba ba be tia no do host no do home five oba ya so we ado me go ensa snap petunsia whiskey petu miensa brandy petu ensia wado me go mo ade they know me say we consider no on me go no more finishing pa so don't say no good I dey do for that say or that say you may see e ma akwa how do we go control the lora the case for the pa also do have a tell good and be a nine Saturday all right, Your Majesty, we welcome the President. MPP. Other people, they be almost saying to the podium. Millennium Excellence Foundation, Ambassador Ashim Morton, we thank you and you are welcome. Ambassador Ashim Morton.
we are force wo hwe sese baby adwumadi na duru a ye tutu nchiye na ye keka bomu dia na ye se adwumadi no na wie ya eno no we Asanteheene wono ena wono nso asori a wo kwa fina wodi asaka krai disoltra Adaekese Akwasidae bi twato bi champion no ene aduonu ba kono no na ye se aha ena wo hwe adwumadi ni nyina no no ye de bawie ohun se ya eso Otumfuo Osei Tutu free edwam a chese woko eno ne ma kwan ema ahemfo no wono nso etim esori amamere ene amane ene se de asante si ye ya de no se Otumfuo nsori emfi dwuma wohini bia ni wono a obetimi etumeto abra Otumfuo ewu gase se wo sere hunu se ahemfo na sori na wono nso ekọ maako a na se Otumfuo Asantehemaa yewura wono nso etumeto a chese woko enunti ena ekoba nsa no se wo hwe ya na ye se Otumfuo wo kwa no ma wo fi dwabo na se wo fi ase nso dia na se dwumedi na abe wi adwra no ena ba menhia Asantehene a ye mfani agro Safoahene no na bono mu di animu a wono mu kwe dachi bia ye bepe we nso asetere ye musa ahemfini bi kura bono mu paboa na eno de asafayi NYANSAPO ye ntiase ti dachi bia ne bepe hu nimdie na afi ya kire mu awie opem so na afi na wafa na pakanya ya so ana ye de no ekoma enye asikotwa okwa anu agina anu na mfo di kita ho kakra ansa na wato so asabem na dan ho kakra uti duru baabi aya na apakan no wono wo so ne kakra wo so ne kakra se de ne be ya enne nasa no ebe ko ni dwumadi agudi ebe ko tiarefo ya mfa mu nsi anom na ebe de semu no ya to aso ma ye di kaka asembo NYANSAPO osane ne badwemba se ya amamre se ye amanie abakwasem de di tie ne di ka wo se mam ya hwefo ene nchiri ma ye ya ira na de Abibirem a ya mtuotua maso ye nkata mo ne di nyina Abibirem e ma we fi se okọ YouTube ayi NYANSAPO ya subscribe fama me wate na wabo modern no like ya share ye hia me ba kon so ne se wo be kire wadwenkyere wo ase boaye ama yitimi kwa yenim ama ye nsacha ye wedwumadi aye di yenim edi no ene abusua panyin owusu tuomi ye mfa mo nsia na daachi bia ne ye beto ase ma mmo ene hwe